Afigya Kwabre North. Mrasha bedweni aya ogina sa abato mpesa so honorable mafo nana ameni ampon eno ono so chese also tumi ko boa ne mafo obo obi a ho ban se de be a coronavirus o covid-19 ebetwemu akono na ne mafo no bie ne won ma ne ho aka ewo ensem no nti okeka ne sase a wo de hand sanitizer se makoma ahanu eye nkoto ahanu 200 eno ode akọ sanso eno ode semina de ya ye ensuo de no eno so nkoto asa ahanu ode Veronica buckets awodo makoma aduo no 20 enso ape so akọchiche e de amana bato mpeso asofo enyina Mrasha bedweni ono wo Afigya Kwabre North onwonyamfo manfo nana ameni ampon eso kire se aboa wansena wonni bi kura no pusa ne nsem na ohwe yare ya aba wiase obia epe kwan pa obetuma fa so na de hye enye bi no wono so no enema betimi aboa enkanka enhyehye ya apomudin adwumayefo na ahyehye akyerɛkyerɛ Ghana fo se ke betima yenni so eno na betima aboa ma yare na enye bi no na ebiti se hand sanitizer ebetima de ahohore yensa afesamna ahodo na afe eye Veronica bucket bi eno na ormunyamfo mafo nana ameni ampon so se wono so kakra owonie eno ade akoma na de hye a womo ewo ne constituency na no na abankra chepanyi ono ewo sampetemo no munyamfo kakare chamfo kasa na o kire se saa niema no ebetimi aboa yie pa ama ade hye omo hono so omo ho ato mo MP ade ode abehye de edenyame na bede na se ya ade bia ye hia papa ya communities no bi complain se omunya bi ya tobi so MP nim se hia se ye bo omonti na ndia ode we ya bre enso ye de na se ode aba ya chebi markets no any hospitals ni police stations ni car parks no munyina di we ya beka hu beboa yen ama yeso so eche ni bebrebe nkrofo bi complaints ade efie mu kura mo pese edibi ba ho but ye pepons a obi abetumi akwa betumi ahoro nsa ya de na aba no osi ehunu se ya de pa etusi important mu a be haje obi eboa na de meka chem se utumi hohoro nsa na se otwe ho efiri yonko ho a beboa yin na me sire obi ase omun taking serious won fa ni agro na no meti ene ase omun egrofo bi bobo yem shemi di me sire obi ase on trafie Mrasha bedweni wantimi ama ne hukani eye owurayire Margaret apiamafo na begina mu ede ma na ode saa ne ma eche youth vinsam trefo ne na twetwe nkomo de nti ede ne ma ba ye ne yade a kakraka kodiewu a besense oman mu ene wiase afadan nyina mse enchechire no bi ni se ye be ta hohoro yensa anti na yakohia se ona abona na mafo ono nso ye Afigya Kwabre North yi empesa isi MP so ono so beboa odi bibia ba na so be ya mani manfo nso ebe hunu hia se bibia ba efrese ta hohoro nsa na kade ede be hohoro nsa no so odi aba ye free eye offense na chese eye Kwabre ni ye ko ba bi fro Mrasha bedweni